Hey, tete kwa fra mwanya nkurumpono no. Ono ne suma na difo woni bremu. Ebrenu nie ewiase nyine behunu de wanya nkurumpo. Nam na difo so etumiyo. Odifo Agyeman Benjamin. Otrenini no. Die wasuma no awieye bremu no. Ose wonfa na asem emeji ne manyina. Osuru nyankurumpo tumi ni na hoden ahye no ma. Odifo Agyeman Benjamin ose oje ni beye nyame manyina dia. Sesie wo dwumadia watu ne din. The voice of truth so. The voice of truth. Onyankurumpo ne no tiamu mranu nyina so. Hwe Odifo Agyeman Benjamin. Wo dwumadia watu din the voice of truth so. Our Royal TV. Eye live ubehunu awurade nyankurumpo difo yi. Ewo dwoso bomfa. Bonwe junction wa. Voice of truth. Eye kokobonsem kwa. Amen. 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 Yede Kristo Yesu asi. Enano pay midofo. Voice of truth ebre ena masa no wahie me de Odifo Agyeman Benjamin enenso Onyankopon nam ne dom ne humobro so ne bako Kristo Yesu so asomdwie nhia ne na ase nkanedini enenso amaye da foforo se me ne unhia na hini ne natemu a eba no ehun jasem ne sumasem onfa no se de be ya otaya Kristo wode maye wo ne Nyankopon mu no sa abotaya ne betimi ewie pe dinenso nyame na modom so medofo asem na eba no tubo ase ninya aso neti na yehwe Onyankopon do na modom so wode bedom ye ne dey se tisosom a yesom Onyankopon ye hunu no ye one mebu wona ye hunu na ya ante ase ne ewa atemu na eba no mu a ye nkwaje a ide ye ni atoso ye kra da nkwa yehwe no ebe ye kwa nti nyabre na yaso na yinti Onyankopon asem ona mahumobro so na ode bre no na me kai o se medofo bebra ye beko hia da mi ba asorifo ne beti Onyankopon asem yi no ekina ye kwasiada okina na awotwe eye 22nd okina ye kwasiada nti okina na awotwe kwasiada ekina na awotwe kwasi ha okina na awotwe 22nd March babia obia na ohweme no Ghana ha no yede Kristo Yesu ase se ebredu so Onyankopon fam so na se de na kwai echi ni tumi ni na honwade etie nchime nso do nani hunu yede Yesu ase ti babia obia no eto mensa fro so wo ba fakodum yensa kodu ayedi maakom yensa so kodu ayedi ya o maakom yensa na babia obia no fakodu ne bra ne fa be hia me na ade ba ko ye ne gine se ye ne osoma ye o mabodi nyina ti yasem tinan na Yesu kan se mumpo nipa ne ye no mu anyima ya mema abo empo yimaye ye da Yesu ase na ebra mekasa kire kodu no ebi tiru ade asem na de nipa nim se kodu ntumenye na de nipa nim se enye kodu nwuma no onyame afoma no mu asem so wonam kodu no so ne nchirima nso mo hu se de Israel tumfo Onyankopon no ye na gyanom Onyankopon no sitie ndi kwasiada yi mehwe wanim kwasiada ebe na awotwe 22nd March ba bia wo Ghana bia so wo sewi so won kan so wo sunyan takrade kumase so wo inche ba bia wo bia no beto men safro so wo kentampo ba bia wo bia no beto men safro fakodu no miensa ne no Odifo Agyeman Benjamin hia ne nhwe se de Nyankopon no sitie amen. Le onyame nam na humobro so na obedom no yi na di a kire no se kire sem ye enkwagye susu ade susu dua nanso okasa wo kenka kire sem kwa abeko oseyim. Yes. Hallelujah. Amen. So okasa me kenka kire sem kwa nam de akọ heaven na enyeyi oboa obekọ bonsam jam wabe kire odase Nyankopon asem yakata so wensu ye kirosem no eye nkwagye susu edua enkwagye susu ade ba so okasa wo hwe no nko akenka da ko heaven na untimi nko heaven da heaven na ye kono kai hunu se heaven ye maka kire odase ye honhom mukuro
wonim sɛ yɛse maame wata wɔ hɔ yɛnte ne dini ba wahu ne da ba wonim sɛ maame wata na yɛka nipa bi mu so ka so mu so hu ne da ade na yɛne yɛhu ne da de obetumi ahunu maame wata na yɛne yɛse wɔ na nipa yesu so wɔte po ase no wɔhyɛ po ase no ana wɔwɔ po mu no so obetumi ahu na agye sɛ maame wata no ɛnam kwan bi so ma ɔne wɔyi ne ho adi ayɛ de yi akyerɛ no na onim sɛ ɔmo kora ɔyɛ no mo ka nsɛm bi sɛ sɛ ɔmo boa o sɛ yɛampa o ɔmo sɛ yɛ no mo kɔpoa no na ɛkɔgyina hɔ sɛ ɔmo kɔ maame wata nkyɛn no yɛ na onim sɛ ɔmo no kyerɛ sɛ so ɔmo kɔ anyɛ ɔmo kɔduru ano ɔmo kɔ agye sɛ obi na firi po n'ase bɛfa ɔmo de ɔmo yɛ de yi de obi yɛ mfiri po n'ase yɛ ama yɛ nso obi yɛ mfiri wɔ ama wobɛkɔ akɔgyina hɔ sɛ wo ne wɔ apam so wokɔ hɔ nom direct a ɛnyɛ yi maame wata mpo no in the heaven kyerɛsɛm na da hɔ no ɛyɛ nkwagye susu adeɛ ne susu dua ba sɛ ɔka sɛ mekenkae bible nko a de akɔ heaven a you are destroy your heaven ways. Mama Awurade nhyira mo asɛm ne yɛ me sɛ anyɛ wo de na anyɛ wo da nso na wohunu so heaven hɔ kɔ ɛnyɛ ye bɛda na watumi akɔ onim sɛ Yesu Kristo ka asɛm bi na ano sɛ wɔafrɛ bebree wobɛyi ketewa bi maame adɛnti na wɔafrɛ bebree na wobɛyi ketewa bi dodoɔ na ɔfrɛ wɔ ne nyinaa no Bible no mbɛkenkae ketewa bi na ɔbɛnya nkwa no deɛ bɛnam sɛ bɔ manya nkwa agye sɛ onyame honhom ba nipa bi so ansa hallelujah amen nkurɔfoɔ a bɛtumi yɛnya nkwa saa Kristo asɛm no Matthew chapter 22:14 wɔso wɔafrɛ bebree ketewa bi na ɔbɛyi wɔn saa ketewa bi ne yɛ nkurɔfoɔ a bɔhyɛ mu na wɔn bɛsom Nyankopɔn atumi adi nkonim ɛnyɛ saa bebree ne nyinaa yɛ nkurɔfoɔ bɛkenkae Bible so obi te asase wɔ esu nti na mesɛ yɛ ne ɔsoma yɛ nsɛm nipa ntumi nte aseɛ ɛna wote aseɛ o wante aseɛ ɔno so na ɔde bɛbu atɛnkyerɛ mka sɛ Kristo som nyɛ mekɔ asɔre wode mekɔ asɔre a wobɛwu bɛkɔ sɛ yam amen nde wowɔ ha yi ɛbɛyɛ ama sɛ ɔbɛkenka atwerɛsɛm ba ɛma ne nyɛ sɛ ɛberɛ a wokenka atwerɛsɛm no woadwene ne honhom ka to sɛ woahunu Awurade obi nkae atwerɛsɛm ka sɛ ɔkae atwerɛsɛm ti ne woahunu Awurade agye sɛ de Nyankopɔn pɛ sɛ ɔyi ne ho adi ɛkyerɛ no onyam bɛkye wo Pacho asam ne kyerɛ wadwene ndi so so bɛkenka atwerɛsɛm saa na woahunu Awurade na watumi ayɛ de Nyame pɛ na wokɔ heaven a wadi wo kra aboro ɛne yɛ na meka sɛ odiyifoɔ adwa bɛgya me hɔ yi sɛ mehyɛ Nyankopɔn adwuma ase no Nyame adwuma ase mehyɛ koraa no ɛnkyɛ koraa no wotumi sɛ mekyɛke a ba sɛ mehunu sɛdeɛ Awurade si teɛ paa no sɛsi asini nde wokɔte 15 sɛ si firi mu bɛka sɛ 9 years ni nyina na mebɔ Awurade di kuta Bible busam sɛ saa tam no na mesusu sɛ menim Awurade anasɛ na menim no mesusu sɛ menim no adɛnti a mekenka atwerɛsɛm deɛ atwerɛsɛm ne se me sɛ menyɛ biaa meyɔ baa sɛ deɛ memekenkae no nyɛ saa na Nyame akwae ne teɛ amen bakyɛ wotie me maka kyerɛ sɛ Nyame a yɛsom no sɛ ɛyɛ wo sɛ woba asɔre na abɛtena maba asɔre na mabɛtena mekɔ asɔre mehunu sɛ medi Yesu akyi anaasɛ yɛhu sɛ mede me ho ma Nyame a wo nso woni nipa a wo nso wɔ mmɔbɔ yɛba Nyame mu a nimdeɛ bi ne yɛbɛnya no na ɛma yɛtumi yɛ deɛ Awurade pɛ
na no bi meka cho se so do ba be ko school no betimi aye awuraba na se krachia enye school ade ne ko ya asem de ne ko Methodist primary B primary A no nya no ne hia na ma oba na ode ne ko school no okotena Methodist primary A ana primary B no de ne teacher ni kire no a oba ne B na twene na koma de maaye no enne madaachi awuraba na se krachi timi bam e wo fie. Hallelujah. Enye mede me ba ko school de sana onyankopon asafo ne te ye ba nyankopon mu a nyame wonim de ne hunumu bi obeyi na de kire ye enipa bi a wa hunu sa nim de ne sa entiase ne wanya bi no obo heaven huntumi nko ana wunya sa hunumu ne nim de ne so ana ma utimi de wana mo sisi de ye wanya sa nim de ne hunumu na wana mo ntimi nse Kristo da. Hallelujah. Amen. Mami already someone of pay. The Trosem Bible, the friend of Bible, no. Any pupia or tears as you so some way American. And you say my dafom. As a software, this software can car Bible in an almost this software. Or Tisse penny bubefu. Obeka say a dear some would do for the better American. Ndi opeso o kire se edi sofo dada ken ka babru ne ehunu awurade onyamba chewo dide bia me ka kire se ensem a me ka kire wo no ensem no ode mame o kire me se we ye say o wi ansa no akasa hwe ha dubo se mehwe no o mama hunu ade ne de nti o ansa na me kohwe ndi na oba me nchen a ba ku mienu me ensa nyame asem fa me so na asesan wabrabo afiri wi ase bone ne nkeka nyinam na afa nipa hu o mo dwene a o mo nte ase se me kenka Bible no na me de ba kire wan ka bete se de nkunu amote ne nkrofo ne ti no so nkrofo no de nam so de asem ne ma me ansa na makọwe twere sem no o de ma me ansa na makọwe nti o mama hunu bibi o mama te bibi wo Yesu ma se bia di a kire me te me de ba church wo se na abie wani. Hallelujah. Abue wani na atiwa komam afobon se onyankopon asem wani gina bi anigye bia ba hye na nyamesuro hu anigye nyamesuro ye nipa dendende no na hu anigye bi abehye wa komam na eya odesa wo so bebo ho modern se wo besuro awurade no watena se ama no eno free Bible na me ko reken kaye no na mo eye de ye wode ma me no so okay so we Bible kenka me we Bible kenka me ko heaven oboa Bible na we kenka na be se sim kwaje kwai eno so nchira se ja Bible kai obekire wade ye wache Nyambecho Fautro sem no Kolosi fo ngoma ne ye nchieru ade ase eti nan yi mo ye mienu opekora ya ahase firi miensa asemo ya ene de wode ma wi iwi asene duru pempen so se ene obi e kasa nyame ye mfa tro sem no de ube hunu ya tro ube hunu ba obe kai no de ya tro no so wo fa no se de ya tro na oboa oye de wo hunu awurade da asem we ebede na sofo bi edifo bi ehuna ka kire wo so bi frɛ no ho sempa kan ebede no ehuna ka kire wo ese ono de o ye nyina no wo kenkai ye no ena wo hunu ndiye no mo no mo hye nipa nku na ase yire ho kenka Bible do so Bible do so na wo hunu enya oba gi mu enya odrop mu ntade nya oba gi mu ntoma ne mpaboa na wo do so akohunu de wo pɛ but what case yase Bible ye no so ne ayede ye hunu to so be do so to mu omo kanya me sam no mo de pepe
nipa ni monyam sase wo boa nipa Bible me say o de opa tetewe posabi na kase o na hwebi mu kase wo hunu wadi bi wo boa wo hunu awurade da ndi ebeye o te amenka tina ukuta Bible eye ba ma Bible na ekuta on nka nkyira wo kra se wo Bible na akenka ye nti wo hunu awurade o yesa ubedi ukra bro me ka honhom mu asem o yesa ubedi ukra abro di wo hunu Nyankopon se de osoma menam Kristo so ba wo nche wo hunu se de ositiye no wo na akenka Bible no se ya wo hunu nsem bi atwe no honam fa mu hunu a wo se wo hunu na atogide a enipa we kura se wo fa akon so fa akon so tie na Awurade kwan amenam su wo enu e hye wo nkunan ba so be hunu se de nyame tia de nya de obekenka ne be mu wo hunu hallelujah don't say ana so for bitimi ka say me ba se be hye wo nkunan enkuna hye so mani pa nkwa enkuna hye se pe bibiyo word enkuna hye e kire nipa se pe bibiyo kame yankoi ne chimu eyemienu osimu nkura empaibu mu ara osomafo Paul na kasai o ka kire Kristo asafo no nyire omo wo mpaibo mu ara ma meba ma omo ma omo nsamungo ma omo nyamre omo nyire omo ho ewo mpaibo mu ara hallelujah amen dientina osomafo no se omo nyire omo ho wo mpaibo mu me se o ka asem bi a kire o se Bible na ya twiro no emra no twiro konkon no obi nkenka twiro konkon we nso makenka ne mahunu nyame ko heaven mahunu na kwai ensi da masasi so eda no duru a ena mbedi adanse ndise obetimi akenka Bible na watimi enyanko Bible na akenka ni mu a agiso Nyankopon honhom eba wo so won wo me ba wo so nso a enye se obekeka ne keka kwa so obi timi kwotena bi a radio so manhwe ba bi anase TV so se Awurade Nyankopon honhom wo me so na waka ne suggest da bi honhom ne nyame honhom ne ba wo so a e de adanse bi kura bra wu ni padua elika me hu se nye de wiase te na wote ese asam no ene wiase me se ebo abra ntina Romans chapter 12 verse 2 say monhwe na monyam ho se wiase enti nyame asem na da ho no se enipa agi Nyankopon adi agi Yesu adi nye se wiase ntina asem ne da ho ndi wa ne honhom baba wo so ampa se ne honhom aba so wode na asem ama asefa ko no wo na asem no kwatimi asem ne ba wo nche ne dika asesa wo nipadua wo ewiase na nyame asem ho adi ka aka che akoka ye no se nyo ho se wiase no honhom ne ba wo so dika asesa wo firi ewiase a wo bra wo so no de ewiase ne fo tie no nya sa na wo tie ansa na watimi adi Nyankopon asem no wadanse wo honhom matimi adane nipa ma Nyankopon ahene ne kwan sa wo de wo mbesi so hallelujah amen Awurade nhyiramo amen ndu ya satamo a na mebo kredeka na metimi hye kotu hye mpaboa ahodo ne ayibia mepɛ no antade feten no a satamo no na mede Bible na edi sofo makenkai hallelujah amen na makenkai Bible te mekenkai ni mu na mede di sofo mede di difo but 2014 onyame na ho mobro so obayi ni ho di kire me no afa nya de na mekenkai hunu ye ni mu bieu do eba sa no asem na odi obayi na di kire me no asem ne di ka be sesan me edane mi firi asem na masem pakafo ne ntia se mo se Yesu sini na mahwe no yes sa na nyame asem ne tie eba wo ntia wa eba wo so honhom na eba wo so no e de nyame nkra nsem bre wo no wan kasa oni padua asem ne di ka ye de ye dane ne fi wiase ho
Hallelujah. Amen. Ndosi Munkram pai bomwara. Anentina munkram pai bom. Obi a oje honhom bia di na je so ne honhom ne di nkuta ho. Obi a ne honhom bia wo apam no, one honhom bi wo akwanya no. Wo sra honhom no emoa. Wo sra honhom na doye, wo sra honhom ne moborohunu. Di nipa aje onyankopon adie no. Sam pese mo hunu onyankopon ampa. Aje se mo na mpa bo mo ansa na otimi aba mo nsra bam. To osomafo no etu asafonefo. Otu asafonefo se de be ya. Asafone be bibia ma asafo botaye antu onyankopon de osomafo no bere wo no. Ode osomafo no bedom wo no. Botaye ni betimi awie peye. To osimun kram pai bo mo ara. Owie no se sei. Osena momfa aseda enwen wo mu. Osimun fa aseda enwen wo mkoe. Na mommo mpaye mma yensu bi. Osomafo ne se o ma somafo no asafo no ebo mpaye a ya o mommo mpaye nsoma onom na nsoma ne de ode mpaabo ye den kanyo na eso obo mpaye de ma wo mo ba de ntini wo se omo na fe dia nkrofo na na omo no mo mpaye mo bo mpaye a omo sire omo bisade na omo pemoa omo pemebrohunu ne adoye fi Nyankopon nche no ya omo asomafo no omo nso. Hallelujah. Amen. Osi ya mo mpaye mayen subi. Na onyankopon ihini asem ne pono emayen. Na eze so onyankopon asem no. A eda ho no. Yatum. Hallelujah. Amen. Mepacho. Onyankopon suma fopo. Na emra da ho anase na emra na ho. Na asempa be biem na fei omumom pa ni mebie pono ma wo mo no. But what the case yase? Yes, small for porn, and run it out. Na semrada on the Ekin idea who Yamini ako heaven dia. Empire ben yemo be saying Yamisa may not say Pabi Pon Famau. That's what small for porch I will say. Emrana down in the so Yami and Phil who when I some the Pran Farmer said yes, I'll back in Cameron so heaven Okoha. Yay. Hallelujah. Amen. Dinyamia semna adofonom Kristo Yesu ahini hu sem na dawo saa no Isa tumfo Nyankopon sem na dawo saa no Nyankopon watum to be hunu Babru akenka Babru nyina nso de yede kwankwan gem no hu no ese de yede kwankwan gem no e wasumayem ndina odo pa we mo kenka Babru di sofo nyina o mo yese enyese wiase a ya na difference bi na di me hunu se ono a wo ka no ne wiase 40 say no so 30 cent ono na e kire wo hunu bi da obeka jo se nyese wiase a oni wiase ni nyina no pe nyamisha wa tre wiase ni mpo se wo pe nkrofo e center de aba so ne de kwa ya na ye hwan mo yes di be oto ka jo se nyese wiase afi wo kwa akoye den e wiase ni we na sore ni we wiase ni we na Kristo ni we ni nyina na bom ndi se de enti akoba sa ne se eye Babru no mo kenkai no a okenkai Babru nyina wie sede ya Bible no de ema ni pa nya nkwan nyame wa ya de yi wakata so already shiramo. Amen. Hallelujah. Amen. To osmafo ne se onim se obi okom akomfo no komfo person ne honhom boa na ne so obey na bosom boa na obey den obegu nsa obetwitwa nkokɔ obetwitwa nwan ebi de ye nkraman saa de na ho ye no mo frɛ no apaye omo de ne nya mpaye o apaye adenti omo sua firi Onyankopɔn nkyɛn to ma wonu so omo nso ankasa di adan sɛ omo ntimi ne awurade nsɛ to omo de no madana ne frɛ no apaye ye yi apaye ye de no so ye mpaebɔ. Hallelujah. Amen. Konfo pese na bosom boa na honhom boa na oyi apaye
de sana Kristo mu nyame na ye pɛ nkwagye afi ne nkyɛn osomafo nse sɛ yɛn nso yɛbɛtumi anya nkwagye sɛ de nyame boa yɛ wɔ n'aheni anim a agye sɛ yɛn nso yɛbɔ mpaeɛ ansa na onyankopɔn asɛmpa no ne pono ohini. Amen. Amen. Radin come. Amen. What you say me ase? Onyam beche wo. Amana ye. To small phone say ye benya asɛm ne bi ni aka kyerɛ mo ade sɛ mo nso a ye de asɛm ne brɛ mo na mo nkwagye awie pɛ no mo so gu Awurade sɛ Awurade yɛ serɛ wo wahene wo huntasɛm wo mra wo huntasɛm Kristo mo huntasɛm wo trene wo huntasɛm watemu mo huntasɛm hini pono fama wo nkoa asomafo. Amen. Hallelujah. Amen. Na ada no smafo po enye won na no wose emra ni mobo no homode ne pii no de benti na emra ni mobo no homode ne emra ne ye de ya twere no a ndu okenkan ya no se de Yesu ne nkrofo ye ne nya sa ne sum nyame adenti wa kenkan de okenkan na afe na ni ku no kure pia wo hunu ndi no se emra mu ene na nsode bia fa mo yo mo se smafo po se emra kura atwam adenti wase wase mra mo bo no homode na no antimi amoa no hwe o kire wo se uhunu me na me kire ma me kura me na me kire wo de enti osomafo no no waka saa ne se emra no yakata so yatopono nya ehyedam ne yatom nyame saa no waye no na adam pa cha wo kura usika unya wo de ato hene na nyame de na asem no de ato wo kwa mo ho osere abra nyankopon na asem ye ono na asem do de ato kwa na obi afa na mu di rough abra wo kotom a friend say atade ana asem toma 200 cedis 200 cedis 2 million wo de akosto trankim no watum wo wie no sha atade ni wie no kwaji free tele ni ba ho no wan fa atade na mesensen wo fi ahoma sensen no wan fa mesensen so and wajan ho na wo ko ba bia pe dia na atade sensen watimi ehunu nyansa e de atade na ato no 200 cedis no ahye bag mu atum wo di be hyem kra ade ani kan se o de to na sira so no obu kam wo boss Obo papa mpacho wo kora wo hya wo nsi bio okwaje sebe ya entuo okwaje ne foforo ba na hye ba ko no da be hye wo ko de so wo kura mpo nipa no atade esu atade esu atade promo enwewebo ahwe wo de ahye trankim na nyankopon de wajale de ato sa na wo kura wo ye nipa mpo adebonyefo mpo nim se made we sombo mame empran na Israel konkron nyankopon wonam na samso na nneema nyina baaye wajale na samato wo basa. Amen. Amen. Radin kan ho anopa wani age ndinipa dia safaro ade di agro adenti a obia se wakenka Bible hunu ndo osomafo Paul ebra o ko school wie no abo degree no onim fo time kenka Bible no o kenka Bible se Bible no o kenka ni nyankopon de ato hu ma yakata so enye de ya twere se na betinya na nyankwa na de ya twere no wo hwe so wo se de nyame ne agyanom nante ye ne wie a akasa wo nso obrɛ so na de be na no asɛm no kan wo se ye obɔhyɛ bi ɛwɔ hɔ mama ne mama na ne ya twere Bible nda wa Bible nda ho nka bɔhyɛ be bio osomafo Peter se bɔhyɛ no ɛyɛ mo ne mo mama ɛdia ɛyɛ bɔhyɛ be ya omudie no mo nsaka no Pentecost da no o se dina no nse Yesu me se oni asuafo ne nante emfie miensa ba owie ya obekɔ no wo se mo ntwan akɔpem se bɔhyɛ ne beba mo so de maka kyerɛ mo nyina se mo honhom bi ama mo so na mo kɔ a mo be feli hallelujah ndo de munya wona taaye no wona kyiriye no timisi na no enura Yesu kika nsɛm bi kyerɛ me kwase wedi rofo no wose makoa dai saa na yɛsɛ ba wuro fi sɛ maka ne sɛ mediri nti obedi atoro aka nsɛm bɔne biara atomo so wase ma wani nya de yi enne
Hallelujah. Amen. Awurade nhyira mo. Amen. Ndi de asuafo ne tifiri Yesu nkyɛn nyina ne Yesu hu sɛ ɔsɛ ntina Yesu sɛ menya mo nyanka sɛ Yesu afa honhom na ma Yesu ɔno wɔte hɔ no de ntia ne nsɛm yɛ nipa ho nyina ne sɛ Yesu nipa nte ne nsɛm asere mu sɛ yɛ kenkae Bible na de akɔe kekan ɛne nyame asɛm de sɛ Yesu honhom bi na wɔ no so ɛna ɔno de yɛ adwuma na Peter mu di n'akyi ɛna Yesu sɛ so ɔno wɔkɔ no de honhom ne kɔ na honhom na ama asomafo nsa so mbɛpem ɛsɛ mmara ne deɛ ne da hɔ na ka afa mo kenkan so mo ahunu Awurade antumi anyɛ de Awurade pɛ sɛ Yesu tumi yɛ de Awurade pa na yɛ secret honhom bi a bɔhyɛ bi a nti ɔno deɛ tumi yɛ de Awurade pɛ ɛne na ma Kristo wu yɛ otumi sa aforo kɔ soro ɛnsɛm a wɔka no ɛnsɛm no deɛ akata so no onyame nam na homɔborɔ so wɔ bie so yɛ deɛ yi wahini ne pono na yɛ deɛ yi amen honhom na ɛwɔ no so ne nti onyame bɛkye wo amen na yeye de Yesu deɛ asɛm wɔka na meka sɛ monte aseɛ nɛma yi ya na ya mohwe asofo di sofo no ho na hu se honhom bia ba no so di sofo ya na yo mo se wo se nkoma na che se honhom aba so wo yare se nkom se ye honhom nkom hye de ahomoni mpo abosomfo nyina ye de ye hye nkom ba de mai za konkru ni Yakobon ne ba kru Kristo me hu se ne nkom hye ne honhom ni nipa o hye nkom o nyame dim ye hu nipa ne se wo ye bone se se nyame na osuma se nipa ne ye konkron ti nipa ne nya bone ana ye nkom hyefo yi ana hu omo komhyefo abone adware won nkomhyefo a ebi omo wisu be makura no wo wisu nkomhyefo obehunu oba no atwepe me wadi ka bu nyame anum tiase waye nkwase ade ama na wo ye ne nyame sa afa so ehye nkom mo ho osiro ganafo di trosam no ya to ne ponom enya nipa bia na to osomafo no kwaso obokura no ansa no mo nsa beka no ade sa omompa abodi nyina na safo ne sa di ye de ye eboa won no nyame hini asem ne pono ama won ansa no bako hunu de ye no mo de abekere na asafo na tini adanso wo wiase eli Kristo entem hallelujah amen the one na unu se waji Yesu adi anakwa atimi adane se wa wote yi won se wo hunu bi de ntine se enano 2014 na boshe de ba me so amen hallelujah amen yewon sana ka so ru Yesu ya da wase ru Yesu ya da wase amen amen disa asam na ehunta no eyi ba epie ba eba se ebeyi nipa afiri bonim nye se nipa be kwasore nipa o mbe jai bone yo ene na asem ne epie ba efiri sumaye mu ba sa adwuma ne be yo ndo yo wona nyame soma wo nyina no enye o botan se ye beka se nipa ba asore dodo me wo nipa 2000 me wo nipa 1005 me wo nipa 3000 me wo nipa se ne mo hwe se nipa be jai bone yo eno ne omo honhom na ti omo no honhom na ni suade hunu ne nnwuma saba tumi nko aye nsentene dia na ga na asofo do se na mo tumi sene me aba nsentene anwade dia se ye di fredi pa mo famo ha ne amane mrew kenyankopon wadome bi nam Kristo so nam no kwa homa ho odene so amen abotan ne se nipa be hunu se de Kristo nyankopon na kwa se ye de tie amen kan se be nkyerɛw akonfo bacho wa hunu se ufie nipa bi to so me kosia akomoda na ya ne fa kwan be so honhom no ene dika ba wo so ansa nya sa na tie eya me dese we wo obi a kan sa aprekopɛ sa na adu wo kura adu wani aye de ya na nya me de kasa kyerɛ mo na sa abosum fi kankan mpo so ibetimi ayi adwuma agye sa honhom na dika tusu nipa na nsa na nipa na kɔhwɛ sɛ mekotoa so na nipa bi nsɔre nkɔ sɛ mekosua akɔm a ade na Nyankopɔn de asi atete Bible school obi mfa so obenya nti o
obi ani monyamo a ne nsa bekanti ne atete Bible school abra akonfo na akonfo organ hand stand na sorry ba ye hunu say yate akom school da you want the Christopher ne ye on the Yesu Christopher ne ye o de montana se montame sa mom and the sa na beba me ho beye wona hi adente me nwuma ne wo nwuma nse ma kwai ne wona kwai no nse ba ye nyina Yesu hu asa so obi so esempa ne no kogina ba bi ka se o time ti waka so di fo adwa men ka dwen sachara se man awurade ne betua ne ka nyame benti me ne ntem asem obi ka se men ka dwen sachara se ma osoro bua ne fo dada da bia na mamu nam de ne ye mfato o se abrantie o se ne maame no mo ntenase adai ba maame na nkasa ba ha obetena ase no afa di ono kra wa yire ne ho sene ne ba no amen medofo yede nyankopon tiasefo asibim se ye ba hia da enum no na ye bichie onyankopon asem no so ankasa on se asem no aboro wadwen ne on tiase so onyankopon ahimi ho nsem no sa na che ye na ma Kristo bere so na asofo ne bufu Yesu no yeda Yesu Kristo ase so na modom ne omobro so ahimi ne ho nsem no medofo eye huntasem eye esumasem eye onyankopon nam ne bohye so age se ne bohye bam se de ne pakru Yesu Kristo asenkan tie ansa ne nkwagie epono timie bia ma nipa bi onyame honhom ba nipa bi so ntina na no Kristo se de oni esuafo ni chi ne ye nyina kasa kire ne afutu ni atenaten ode ma wo nyina no sa ka kire won se so obekọ akọkọ di nkunim a age se esuafo ne twen na bohye no kra honhom de ne ba won so ansa no muso timi ato aso nti awon to ato aso bia se bohye na anya adwuma na amaye so a ye nipa ye nyina no ye yetugu kwa ye da Onyankopon tiasefo ase so na masempa no so se medofo siti no se ohwe kakra bi na ochiye no odifo adwabeja metenase me so mike him se me kasa kosi ada honhom no enya ba me so wie me kasa do hwere me ensa na echiri Onyankopon asem mu ntasem dia na duru ba bi asem no mu dwiri ba na tv no so no ebre ne makwai esi etwa so ye da Onyankopon tiasefo ase so na modom so na medofo esuma asem ode bre yi kakra ya otiye ni do so na ehu na ebie ani bia komam manipa no so no echen die kakra wochi ye ba ye da Nyankopon tiasefo ase na ni nyina mu na me kai wo se 22nd March ha eye ochina kwasi na awotwe no ba bia wo bia no fa koduhia kodu aye dia the doctor for say ema vitamin C ne vitamin B no enye vitamin C ni bi eduma biem ebra ne mede kodu no de ba be hia me se Kristo tiase no ebe yunwuma hoforo na ya mamade foforo se de na no Nyankopon na megudifo Elisa so na ayowa ne nkyene esa Samaria nsu a na mapon yare no ebre foforo bi edu so Nyankopon na modom ne ehumobro so sebe ya mana mebegya asempari no mu sa asempari eye no kore no fa kodu no bi hia me o ba bi biara wo Ghana ha ba bi biara wo no kodu no me se famiensa fa kodu no miensa ne fa hia me na ye hwedu Nyankopon nam na ko no masen so nam kodu no so be 31st nkofo de kodu no bi ba ebra mu Yesu tie no enu me bra twen ne ntiase so me ka hye Kristo so ma me enu monyam enu me bra twen ne ntiase so esisa nkofo ne brem ebra foforo biem na asa aduru no nti fa kodu no hia me yenum nyina echi no afei yensa amra hia danem na yemeti kodu na danse ne bi ena danse afoforo a Onyankopon nam na hu mobro so mafam so ne nenso waya ma binum Kristo Yesu de mu amen. Onyamedifo ya mami ose ne nanani no hono mo ani yede ne mane no na miwura ebra yede ne mane na chasa chimate aba abofra no ti ne ba na ode ne mane no no hunu se ne mami wo Nyankopon bia ote ase on sisa amen miwura ma mese ne nanan ba ye no nani kanipa de nke hu ye yani no ye wo fufuo ene ye wo tuntum abofra ba ye no na mpem bebre ya na fufuo no edo so chen tuntum no fufuo no ye kase na tuntum no ye ketwa eso so akwada de oba ye na nani no tuntum no momu ye kase chen fufuo no
na ninu nyina fufuo na kaketewa bi tuntum no aye kakraka na da so eno no na nkyɛn abofra suso na ne menase no ɛho no ɛyɛ kɛseɛ kyɛsɛ wanya kɔmpɔ ɛno sɛ ei na akwada ketewa ɛna yadeɛ nte sɛ ayɛ ne sei ɛna ne maame ba bɛka sɛ bo maame ɛyɛ ɛntehyewa anama mo sɛ de ɛntɛnkyɛm o na yɛ pani ɔte sei akwada pani sei ɛntɛnkyɛm ɛna abɛyɛ no ama sɛ nsunsuansoɔ no aba timi wura na ɔpa akwanya sɛ nkɔde akwada yi bɛba w'anim nanso akwanya no ama ɛdi n'ano 25th last year December 25th na yɛ ba so a wɔma yɛdi nsuo firi yɛ fie ba na ɔkasa kyerɛ nsuo no mi wura maa mi de bi baa na 25th no wɔ ha enti ɛyɛ sa 25th na maa mi wɔ ha mi wura abɔfra yi mi deɛ mi hunu no na nyɛ koraa na 25th nsuo na mi wura maa mi de baa yɛ no ɔkɔɔyɛ no ɔsɛ o mɛ nhunu odiifo agyama benjamin a wakasa kyerɛ nsuo yi timi de bɛkɔ abɔfra yi widie mu ɛnsesaeɛ ne nsɛnkyerɛnneɛ ba abɔfra no widie no mu mi wura no ɔsɛ ne tirinwi no yɛde ne baa ne ne tirinwi no atoro sɛsɛ ne tirinwi no nyinaa asesa na mi wura deɛ ɛma tirinwi no abɛsesa ne sɛ wɔde nsuo no ka abɔfra no widie no n'ani na tuntum no ɛdɔɔso no patro sɛsɛ tuntum no aba abɛtɔ nɔɔma sɛdeɛ nyankopɔn yɛɛ no ɛna ɔbɔ ne nsɛm no tuntum na aba abɛtɔ nɔɔma na kyerɛ sɛ ne tie na danseɛ no a sɛde n'ani no woka ho asɛm na yɛamfa ano no patro da bi de yareɛ bi na aba so nanse na ama n'ani ne ɛkɔ saa patran ei ewiase so nyare wadɔɔso patran nti na n'ani no black na yɛ kakraka patran ɛna na n'ani no soso no ewom sɛ na oyɛ nipa n'ani soso deɛ na n'ani ma soso ba time no na mi wura ne n'ani no uhuna asɛ eyi atɔ ti deɛ na eyi atɔ no asan akɔhyɛ nɔma a ɛna tuntum no nso aba nɔma ɛna fufuo no nso aba nɔma ɛna mi wura adansideɛ kɛseɛ ewom no so no sɛ kɔmpɔ na ɛho na abɔfra no ɛberɛ a ɔde nsuo no bi ka abɔfra no mi wura kɔmpɔ no na ɛtwetwe no nti wo ne mene mu hɔ na kɔmpɔ no ɛna ɛtwetwe no sɛ ne mene mu no baabi ayi kakra wɔ ha patran ɛhɔ no koraa yɛ den na ɛso se ne sɛ ewiase nsɛm dɔɔso amen wonim sɛ n'ani na ɛyɛ saa no wo sɛ ɛbɛtumi ayɛ na ɛbɛtumi ayɛ na cancer ani no bi a patran hwɛ wobɔ sɛ wɔhɔ ne wɔni no na ɛyi ba na ɛpia tɔ ɛnsɛm wɔ wiase o wura no kwasɛm ɛna n'ani no black na timi ayɛ sɛ n'ani tie sɛ de mu ni ɛso na black wei na ɛwɔ so ketewa na timi ayɛ kɛseɛ sene white no ama black na fa ani no nyinaa so patran ɛna 25 nsuo yɛ mekasa kyerɛ no no ɔnkyɛ awurade asɛm ɔnyɛ sɛ de nipa nim sɛ nsuo yɔ ɔma ne binom yɛ ne bi sa sɛ n'anim no ne kɔn mu no afei deɛ ani na saa atwe ko patran nsɛmbɔ no ɛyare nsɛmbɔ no ntiapɔ amen yɛda asafo awurade ase amen meka kyerɛ sɛ nneɛma a onyankopɔn yɛ ne fia no ɛnwanwa deɛ nipa yɛatwene nkɔɔ so nsusuyɛ ɛsɛ menaa no mete sɛ na obɛka sɛ ɔmuhu akwadaa bi na nipa adeɛ ayɛ deɛ nem sɛ na ɛyɛ akwadaa ya mpatwɛ no mmira na ɛyɛ ɔnoa ɔnso ɔhu no ne yam hyee no ɔsɛ akwadaa bi pa ɔbaa so na n'ani de na nipa ayɛ nti ɛne na ɛyɛ akwadaa ya yɛda kristo yesu ase amen na nsuo no tie awurade asɛm wayɛ nneɛma a nakoa see no
sɛ ɔnyɛ deɛ nipa nim sɛ na wokra hwɛ saa nom ani na yɛ ne pie ba no yɛde wokɔ hospital sɛ deɛ woboa ebepie wɔn yɛ operation sɛ deɛ koraa ebepie na wɛde onyame nam ɔdɔm so ani no akɛkɔ ma black na ayɛ kɛse ne nyinaa saa ba normal anwanwa asɛm ni kwasɛm ho a onyamedinfoɔ nhyira ɛnka onyankopɔn no din yɛwura yɛnnua bɛrima yi ɔne yɛnnua baa yi yɛwura wia yi ɔmo nkɔtɔdwebuo mu nyinaa no sɛ ɔmo da odiifo agyema Benjamin Nyankopɔn ase yɛwura yɛnnua baa yi ɔma na ɔma hada ɛda a wɔbaeɛ yɛwura ɔba na ɔde ɔhaw ne su ne nam wamɛka nkyerɛw nanso so sanse yɛasoma wo nti yɛwura na ne haw a ɔfrɛ no ɛda na di wɔ badwa anim no sɛ nyɛma ɔnyem no doctor sɛ ɔbɛyɛ no operation ampa yɛnnua baa gye to mu sɛ ɛno nti no wɔnam na doctor sɛ ɔbɛyɛ no operation na yɛwura wo sɛ nnipa anim a ɛma no sɛ operation no wɔatwam wɔayi afiri hɔ na wokasa kyerɛ afuro no sɛ ɛberɛ no so a Kristo ahyɛ no ɛberɛ no akwadaa no bɛpie na wabɛwe nkyɛweɛ yɛwura ɛnɛ abam yɛwura ɔsɛ ɛfiri da a wohyɛeɛ no na ɔkɔ hospital a doctorfoɔ no ɔmo yɛ na ɔmo hwɛ no kyee na ɔno nso so kɔ doctorfoɔ no nim deɛ wanya ɛberɛ no so yɛ abosome nkoro no so pɛpɛɛpɛ no ɔse na ɔwo a ɔnyem na ɔbɛwo a awoɔ no pa ho ansa no wawo nanso yɛwura wɔse ne ba wei deɛ awoɔ no ampa ho tam na mpa ho awurade bɛkyɛw ɛberɛ a yɛbosome nkoro pɛpɛɛpɛ na abofra pie baeɛ abra operation biara amma mu wawo afa ne ho afa ne ba yɛwura wɔse so ɔhwɛ ade kɛse odiifo agyema Benjamin Nyankopɔn ayɛ ama no yɛ ɔmfa adanseɛ no nhyɛ ɔbɛba bɛda ase ɛwɔ yɛwura onyankopɔn no fie ha yɛwura ɔse ɔn deɛ ɔmfa ho ne deɛ wiase ka sɛ obi se deɛn sɛ obi se sei ɔno deɛ wɔhunu nyame a wahyia no na wɔhunu nyame a wasoɛ no naano na ɔhunu nyame a naano wakasa ama na wo afa ne ho afa ne ba yɛwura sɛ nipa se deɛ o sɛ nipa se deɛ o ɔn deɛ ɔhunu sɛ yɛasoma ho yɛwura ɔse abɔfra no ɔde no to odiifo agyema Benjamin udede no sa udede no esa udede no esa mewura Yesu onhyira paakyɛ ɔtena ase onim deɛ nti a maame nkwa me sɛ udede no sa ɔn sɛ maame no ɔma hada by adenti na ɔbɛgye atom sɛ ne ba a wawo no makasa ama no onyame ayi biribi akyerɛ na maka afei deɛ ɔwo no ɔbaeɛ ɔde ne to me obi a yɛsɛ meyɛ dii mo efie bosom na de me ɛyɛ adwuma abɔnefoɔ nkeka na nipa a te sɛ meyɛ akɔmɔ hom na de ne yɛ adwuma heaven wɔ Ghana ni bɛ na bɛkɔ hɔ me koraa meyɛ bai akɔmɔ hom ane Ghana ni bɛ na ɛsa me ho akɔ heaven hɔ mo ho ɔsere maame awurade nhyɛ no kunu wate amen cause ne kunu kura kyerɛ sɛ asɔre yɛ mu kɔ no sɔfo na sɛe me asɛme pɔtɔɔ sɛ yɛka di ma ɔbayifoɔ baako pɛ yɛ mea odiyifoɔ ada bɛdɛ mɛhunu amane o menwuma so da awurade anim adagya o sɛ nkyɛne ahodoɔ nyinaa menye obi asika ao amanama mu hɔ a na bɛtumi ayɛ yei pie ne hɔ agye sɛ deɛ onyankopɔn ma kwa na ne bɔnhyɛ wie pɛyɛ wɔ no so lọ́n sẹ́ maame no asọ́fo asẹ́ madwene wasẹ́ n'adwene akyerɛ na ahọ́n sɛ wɔnyɛ anigye sɛ yɛsɛ ɔde ne ba to me maame awurade nhyɛ awakye amen yɛ mo ayɛ nti firi saa aberɛ kɔ deɛ mo akoma pɛ ɛbɛba mu amen amen yɛnnua bɛrima yi ɛkɔtɔ dwabuo mu nyina no sɛ yɛwura onyankopɔn no asa akɔyɛ nsɛnkyerɛnne biem onyankopɔn na sa akɔyɛ ahodwiri sɛm biem onyankopɔn na akɔyɛ ade aburu nipa adwene ne yɛnte aseɛ so biem yɛwura ɔse last year
ena obewura dandua yi mu. Last year no kura bosumi be mu na abai. October nu ena obai. Otin sam no ena obai ena ose no obetena ya na ha na obenya onyankopon ahenie mu kwan awura. Ti awura no ose ne papa owo no. Ne papa no so wo Italy abrochimem. Papa no wo honom no ni pipes nye. Oni pipes e wo ho. Enti enam so ma papa no kura wontimi nya twuma. A papa no hyedem. Ahokyere aka papa no na omo so ahokyere aka wo mo. Fi se eno no ba eno no koyi a na bi ba fie. Ti ewura ose na ye wo mo asetre mu datwene atete. Ye na nam so na last year afenu bekwa wie no na aka sa afenu kwa wie ya obi e ba onfa kwadu betem miensa mfa bra. Ye ewura oso odi bi bai. Ewura de bajew. Yewura odi kwadu no bi baaye no. Yewura o kasa kire kwadu no. O kasa ase kwadu no kwaye adwuma enipa adwene ho a onte ase. Na nipa susu a onte ase e na kwadu no nkonkoye. Yewura o se okofie ade ache e na ofre ne maame. Ofre ne maame na o so oba ukunu o akwantuom. Ohun amane ohun na o se an na so wonim. O papa ebre pa pipes nyina kro wonya bi nti wonya adwuma nye na osesa ene oba kwadu wahunu kwadu yi se de bia ohunu kwadu we yi na meyi a kire wo no eye kwadu enye kwadu kwa eye kwadu a yakasa a kire no Ewurade bachew Yewura wo so o ka se kire ne maame na o ka kire ne maame se ukunu no opese da be na ne nsaka ne pipes no ono na kwagina wo se diifo Ewurade bachew no so ukunu no da be na apese ne nsaka ne nkrata no ena maame ne se oh me kan pese ne nsaka no so de ka bibi me pese ohunu se me nyankopon na me de me ho ato no so na me di na chi no wo ye nyame a ote ase tim pese wo kan de wo pese sie ena maame ne se okay ene me pese bosumi mienu pepepe mi kunu frɛ me sɛ ne nsa aka ne bibia no so yo ene edi kwadu ibidi na o ma ne ma bibidi ye no nso so di bie ti omo ho no mo a eti edi bosome na ne ma me aka ne sɛ ene ye bosome yo no so oh me amahunu sɛ ye bosome ti mi wura o se bosome mienu no anuru omo ho no mo a na omo papa frɛ ne papa frɛ ya Papa ni dia wurisie. Papa ni dia wurisie. Papa ni dia wurisie. Papa ni dia wurisie wo phone so. Odofo na tie. Tie. Papa ni dia wurisie no mu bisa se. Ne maami bisa ni kunu se onsa ka pipa o se eno. Nye pipa nko na mensa ka o. Mensa ka Italy green card. Mensa ka Italy green card. E che se metimi abefo obi afiri akọ echese me ya Italy ni Ewurade baje wo dede ni so Yewura abrantie isi eye ne nwanwa pipa ena omu bisaye pipa de ne papa de be ye atwuma na omu ankwanko bisa green card echese papa ne betimi se ya ni Italy ni omu amisa sabi na so odifo agema benjema wonyankopon no wanye papa ni Italy ni eto da wonyankopon no ase ni yana adi oni wunso adi yana mi mi yana mi ene de wade biara ekwan ye siache no me se wabra bomade biara ekwan ye siache no awie me gina Yesu Kristo dem na madanse di Yesu me gina ku forma amen amen ishanka asafrade ni ene munyam ka Kristo dini ye da asafrade ase so nam ne dum na humo broso me befo se ye ba asoro da ne mu biemu no wankasa ene nso wo hudu nyame nam na humo broso no afa me so wa ya ma bi no so wani age
inshan cancer for the dini ahodiri na nwade odi fo adwa bɛgye me ne wo kasa bidofo enu ma Kristo fam so mani sin ya na boro matwen na mente ase so ndina so wo hwe fidue mu a adanse yensi obi anim ese di Nyankopon aya ma obi no enu mo wo ka hye Kristo die ni monyam so wo hwa hye da ni yedi adanse aso fi ha adanse nipa do na abu nkotodwe eye omo nwa boro ma dwenu mo nte ase so omu ntua no mo nto no Nyankopon nam na humo boro so no fam so no ma nsenhyene ne anwade ekuru nipa adwen ne nte ase so si so wo hwa abofra na ni epieba eno sa yare na doctor fo bo ni dina ni dina kura no do fe bo awon hwa wuntime ntwero idina ehuye na abofra no hore na ni epieba na ni black no abefa ani kosue ni nyina so nti na ni na ekwakwete se anene die ayetum na ni se yiba Onyankopon na modom so ensu amekasa kire no na ne nanama ni ensu ni bi no de horo na nimu no na set ni Yesu Kristo dim ene kompa eya abofra no ni nyina ayira ene monyam ka Awurade din se awie bre so enchiri mai oma yehu na ho den ne nsenkyere ne sanso na ahwe maami a ono so awo asofo se odifo adwa beja me adwene so we di mo ende omo ka na mani age omo ka na me ho asepeme ese mi wura Yesu sa na ka kire no yese we di mo ya ho mo ne panyini ye da Onyankopon chasefo ase maame no ne ba no a ode ne to me no enye se we ni abofra nko de na to mi o enipa e de wona to me efiri so Onyankopon so maame no ebura duasa na no ada ya o ebura duasa na we ne de se yasema yase na dwena fa mo se odifo adwa beja me yedi mo odifo adwa beja me ye baifo maame ne ni me hye me hu se da bi de enipa e ka de asofo ne kan ente sa o hye me no me ho ye ne nwanwa na ya ampa se me ho ye ne nwanwa me so odifo adwa beja me ankasa kora so me ho ye me nwanwa nti e da Onyankopon ti asefo ase se maame ne so woni ne kunu omo so ahye Onyankopon de ne monyam o se dimpa ye se na honya ye da Kristo Yesu ase na so hwe abrante no a onso ne kodu no aha so se abrante ne papa kodi akontrum mfinhye pi oni krata na wa yadwuma na watimi anya bi di amane won ena mra abrante nso ne maame ne nuanom kan o muso ani da sese wo mi kunu wa buruchire ena Yesu se ye papa wa buruchire ebi mu kura sese ye wo fa wa buruchire ebi mu se ye bra wa buruchire nanso wo huna mane kodu amekasa kire ne ti Onyankopon asem oduru fie no ka kire ne maame se wonye bi ni no hwese di Nyankopon na ho ode bi ode asoma abaga na mamu ha na ko di fo adwa beja me so o kasa na abodi nyina ati na no mu asem maame ne chi kodu bi no odi o se afei se o se ampa so Onyankopon nipa bi na akasa kire kodu di a ene ye bosumi mienu maame hwese de sa Nyankopon ne sitie ehyanka Kristo din se maame ne to abosumi mienu na o hye ne ba no bosumi mienu na anuru bosumi mienu ehyanka Awurade din anuru na ni kunu na frefre ko kire se afei de krata no ne nsa ka na nya krata no ko green card eno so ne nsa ka ye da Awurade ase se onam ne dom ne na huma bro so na o ma nyuma e bro abene tete so na de manage ne se ye no nyina so me nton ma obi eno munyam kan Awurade nti 22nd March eno munyam kan Awurade no wani age se wo so di kodu ni bi ebe hia me na nso ho du Onyankopon onam ne tumi so no nam na ko di fo adwa beja me nso na hinie ne tire ne achi no oye wo wi ma ibrem aha kodu no na masa aboso no kodu adanse de se wati bibiri wo afidie so aha me kasa kire ne ti Onyankopon tasefo asem ese nipa ye piatefo na eda na me de boni firi no nyame na me so na kodu na tie Awurade asem na ma de nipa susu ne nipa nka bi hye nyame tumi Kristo diri mu ahode nti sansen kire no adadi ewo 22nd March kosiada wo hwe me nei kosiada wo kina na wo twe aha nti bia wo Ghana bia no bia wo ngada no beto me safro Ghana ha na wo bia wo bia no beto me safro ene monyam ka Awurade no woni age se kodu no odi bi behia me kosiada no pa bia wo bia no ene odi fo adwa beja me hia no fa kodu no me ensa na me nkasa nkire no ni nche Awurade ase na nso hu Kristo ana na oba Israel se de ne bo hye ne nyuma no ahoɔden ne sitie na nso wahye Onyankopɔn monyam wo bre so na nso otimi atena siye e de ama asefrade ene monyam ka Awurade bedofo bia wo bia no ka na wo pe na no di fo adwa beja me hia wo ko Central Market Labor Amakom Ofori Krum Awonaga Junction Tech Junction bo se ye pai edwosu dwaben afidiase eye trotro fru dwosu dwaben afidiase trotro bi ne ka kire mate anasa driver so bi so bonwire junction omunye si bonwire junction so a uma woni so bonwire kwa na dawo no woni mtintin so fie ne suwo na ya boso kokko ne fie ne chi ahodo di fo adwa beja me wo ene munyam kan Awurade se waka kire ho ne okra se nyame ya adom a kwasi ade be na awotwe no woni mbehia Kristo makwan so a okina kwasi enso odi fo adwa beja me ne akra nyina ehia no Onyankopon atemmuri na fobusem a ode ba wiase no
sɛ ɔbɛgye nipa bi nkwa no obo bi fo no ɛnso wɔde ho mu ntasɛm ne sumasɛm asadom nti ɔkyena nso ɛne menhyia yɛda Kristo Yesu ase sɛ wonti biribi ase a afei hwɛ namba yi hwɛ namba yi na frɛ ne menhyia ofra wo bɛkyerɛ ɔkwan no na na odi fa adwa bɛgya me ahyia nyankopɔn asom bi nka ho ne ba Yesu Kristo dire mu amen bye bye.